9 and abropo ye mantel for nyina so etie de fan kranza Sompa 90.7 and some no de obetie bie wo mo no ani se mampanyi na dodan kwa akufo do de atodwa se wonu akasa wo hu baabi a won ka asem ne fa wonte ase ye wura John Dramani Mahama baabi a ofise wadru nti a wose ye wura baomia enye ne seso no abato komisa ama Ghana Freedom Party for na du se womfa nyi obi a obegina wo manemu Yero ababin di atudwa sem no hyebedwa fie ene emu nipa ewo ho no eni kwan se wo biada etoto wo no mo ase some ha amanyoko LPG enye gas no Liberal Party apalude wose momo hwe wosono ni chiniye domedi na chi se tie bia nkunim bo no obefato kasa ko ediama sante mantam for se wonhwe na abatu wese no wonto empre ensesemu enura o abinsuo mu nipa dom ekokoti gumu ya ka bi kokko wura mu no sabira make sei de woka akira ne ye hwehwe no no wono nsa aka no na abatu ise beko benkuma na se ni fa amanyokuo na se bi ne benya no ye kasa ya Anglican priest bi e de atudwa se Ghana fo nyina da yenkan hu se nipa hyehye na so nyankopon de wo pɛ no ɛhɔ na enema betimi akwakowie eno na ama se wokodwaben a asante dwaben asam na mekan wachiame owo ho nso akasa se yema sundwie eni hina afia bato a yebetumu GTech for ene Ghana Muslim Mission College of Education assign entiasia pam de fa ho ni nyina na wie yebeto so dosomo de amamo ene apam no ahafofo nso garage sefo asan bi se nipa be sa ha asan yemabu no wona adwumayo wo mo be kire wa adwuma kwa ama abaya sa so won masene ensemi afoforo bi edikaditie etoso na yede eba besom wo na ya hya no so social media applications no ye twa live ewo ho Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 eno ye Facebook YouTube no Sompa TV www.sompaonline.com ensem ni nyina da ye krokra de akogwo online so okwa no kekenke bi no watie bi nso de afri ho na de ye so na ebeti ehu badwam no ya na ne ho na aboatati abetwa nso na baba so nte no ye de aseda ema Sompa chede won mada romanti na enawie no ye de ensam no eba besom wo wase boakunafo woni biefo ene enyanka ne nwisi asabe ya bronya wasetrem no ebe ye enika mizo free drink ni 5G miza enso eso yasa no de papa ya ye nuaba ene ye chinchim de free muntina hoden ene apomoden ahyemu ma internet papa ye kwantem ahodaso wo mu no eye cloud internet ya wakopa bi de di ujuma sciatica expert eye 21st clinic was 15 branches and we bie enu nti no sciatica yade ne yade bibre bia no fo ni kire ho ene kwaje ayasa 3 herbal centers yen kan cho se koko eye ahodwan yade de ha wo bia wo de no sa mo wani na ye kusukuku esi so nti wo hu ade ye de ha bia no was 3 co-caps cocoa master no ebedu wakagina mu businessmen and women monso mu de ne pro service for esi yen kan cho se wo de nanso edi monim akɔwie mu e wo China memu sebe ya monkra bata wonwumemu no emu betimi aba ye ne monya asomufo nso sponsor no matimi abasoso munwumanim ama no akomonim na ye ka cho so pese wutu kwa ama no ne ukosua de okodidwa asaba anase bia kope ebre bia bo e wo hode a na ye express group for na ye kanfo wonom de ama wabusua enwumako ya da Roma na nawie wo so yasena nsam no ye de eba bedan wo bresem wo honsam asi ase no ye de bego pono so e de amama fe yenhwe na ensam no sane esitie ne yentime emfa emamo ye hye ensam na se e de free anye abatuo ya edi yanimwe ene yesa wo hwa abatuo 2020 no wonu manom kita franka ne nyina da ba ho siase na dan kwa akufo adobra ye rama hama nso bra mu nyina da metna pono waji na adwa mu nso so adwe mu ntoato adwe na yenhwe de ne tire mu pon na ni so ade hunu no emu eye du esene wo foforo na enam so Ghana fo dodo na agina so ato abade amamo ya ye ka ne debate no na afi wese mu ye Dr. Mahmoud Baumia Robert Kita Frank Emadema PP so kokwa amanyoko no ade no wo to nsa de friend DC Frank etufo ye John Dramani Mahama se won sura womla so wase wa ye Frank Kita 4 pen aba be ye mampanyi pen ama oni mamemu oni pa se ne esitia de a
One Dr. Mahmoud Bawumia Obekya is a vice president and Ghana sika krabia mrado no ya nanso no eba memo say ye ni president ya wo munim de esne ye Mahama nanso ye Mahama to nanum to acha say aha we ya enye wa fe ne me o bada bay he fa na wugina ade ho ba betoto mi nti ne debate no enya ade one ne be ye ne aye o kina amanfo dodo na aka bi nanso ye ade a ye Mahama kire say enya ade obeye na dan kwa akufo ado edi atudwa se wonte ase Ewura John Dramani Mahama se wayo kronkonkro bi na ase opese wotuo wanya ataban bi opese wotu no wonim baabi a wogina wa ablabom office wayo competence ama ye Ewura Bawumia krampo ntimi fa ne ho ntoto no wase eba mamuamu a obetimi asini pi aka acha manse nyina se Ewura Bawumia wonim de eche ye Ewura Mahama se onye debate na enye chira efise Bawumia enye ni tipen sir, onye ni class. Me jimi who class people be are Ewura Mahama woman. Bawumia me who class go. But the class ba ko minim. Class ba ko minim. Ewura Mahama ewemu. Class in fifth time I say Fourth Republic 1993 Nkofo enum ina Ghana fo ahye won anyunyam apagye won ababetena benua kese ye kunwa kese ye president kunwa no so Nkofo enum ba ko ede Nyankopon amane kwa amane wie mane eno friend no ba ne chen eye Ewura Professor Mills Inti 4 na kano. Nipa ba ko pe. Ena Ghana for show na juma so on se da bi. Ura. O ade enso ani. Enkoyi. Titsase. It is say Ura Mahama also was class we are. Na yes a class of 1. Class of 1. No what's our classroom? Na enye class a me pese Bawumia eba be kasa class no. The B Bawumia Nyakopon emma kwan no ofro konwa no 7 January obeto aso bio. Obefu bio. Wa ba be ka Rollins Kufo enemy so Mahama dey no one-term president no there. We no any eba be pe amai Bawumia. It is a sound of person it's a class of 1 or woman. 18 on to be Bawumia enter a ponso and casa. Well, na esonwara. You don't say. Yet so say class of 1 also there. And ya the papa. Our only classmate. Presidential candidate, our only classmate. Uncle Nam. Yeah, no, me to be about Yajuma. Ghana for the Madukuntia, a man here, Uncle Nam. A Juma obey no, and so any. Now do down qua a kufwa do ma penny, edema or mayi, any at sending canon semi to Jawabra. Now what boa this year and no na waton cradiama or musa, but to we semono. Ma wonyam fonso nkoto abano e ma amanyoko bia da ne tituni ndisi ne mom wonto e ma ye Ewura Bawumia ene MPP amanyoko mufo yeda so a ejina mamre no modumienu kase ebonum na empenense aboajata na osembo wadidi ame kura wo hrampe na emwadum e wowura mu nyina wono mo pe baabi afa enora da ba ekwanso ne akuropon ye owabinsuo mu a maame a wotwi salunka wode ne meko suku no wafa promba aka ho afa madam kura tena mu bie uma wo mo left ya anwaka bi kokko bo abengu wom so ma wanhu ba bia won fa ode kokko hye nsuo mu won mu yi nipa be sennan na wo mu yenum ene ba ko a woka ho ababa wakuma won mu yi ono nso aka ho a wono no Christ Case Academy eho ene wo ko suku na sade abusua won mu asi aboto no won ma bonyenye enora ye Ewura James edi enkomo no ya tore nche maboafo wo kyerɛkyerɛ de won mo ye na ni nyina echi no enam se enura no nso na ye da wo mo nkonsu num no nananom eye amamre ne amane ne no na kakare champon
wono ene ye akuropon chiame eba nsaguo ni bibia won ne kokogu yi ansa na wono mo yi wo mo a akam no nyina efiri mu no de ekoso ni ye ne a yensu yi nti ma ye rush de ba ye no na chese ampa na inhunu ka no ankasa yesere nananom se ombetimi etie ye ne na afi omotimi ahwe na afi omotimi adaka na di ama ya ma muni pa wo muni nyina no yetimi ehunu ampa so yesere wo mo no omotimi eda na di ma ye na emom no ka no yeyi muni pa nan muni pa nan na akoka baako no na kese suwa bi ne bi gumu ankasa yes dananam wasese omoma ade enchi na ade echi asabesiro mu biu na afi yetimi ehunu de beto aso ampa na my comfort na woni ha intimi echi amekakari echampo me na migina ye eye bibia anopa mi sa sere mi wura se oma me ho kwan na me mra o my comfort ho na afi yentimi enhwe ne entoa enro adwumadie no so inti afi na ya ba yeguso a yedi hu dwuma mososomode abai enti eno eye wochiame a wowo da ba na fi akuropon ene anasa daba ene akuropon afa ho ochiame kekere champon na wono kokogu nsa na nanom boaye ma de waka akire kura no wo monsa eka no yi na ewie na ne yebusa se abusua no wono maka he na yebopuniye na wo ba no wotwi salonka wo peli ni kunu yewra Emmanuel ayisan wabotu sei jase ubisa no bibia akura wontime nka wonhunu ne wonye ne ho na eno no wonua ese wonso wani bi Nibusai almost say Nippon and I ever can. Just we are quite my mama bear and I am called for because a fan I will make as a one son. And almost your teacher need to put up. Now make sure sister do what children on the so I out of the candy or I say we oh chese kunania ne yire firi mu na ne manso asan firi mu na yonkofo bi afiri mu yewra Emmanuel ayisa na ate se na wo kasa no na ni nyina nkamfua eba atore nchemsi ya aboafo ewo mu na demofo yewra James Kakari wono ene ya atore nchem aboafo ewa afa ho wono nso de ne de eto so tumu yako na namba 2 wadawro matini enura yishia ye no report we ba ye na nadmu director me nkrofo nyina ba ye ba ye no yitu anamon efre fire service ema omobai efre police service ma omu nyina ba ema yeboai ema yitimi eyi car no free ensuni na eye beda ekropon omo a omo so boaye omo to nsuni ma yi omu nyina ase na de meka ne se ya asefem se BBC esi oyunese ato atoma nwa biaja north ene asantima nyina na de meka ne se da me fo mo kra nsi ana se bibisa ensi na me meka ne se eye anwaka na se nipa oma saade isi yenso yente ne nka yenim ba bi owo enye boa paye na oba no de bi onam kwan so ekọ up and down na mgidi se bibi ene ma no yes anwaka na according to the ete no se anwaka bi ne born so aben ema yes o ma no kwan amana kona ede no ekohye nsunim eno eye aturenche mu aboafo a wowo empatem ho yewura James kwabenanketia wono ede na wode toso yabema abusia ene adofo nyina ya akone asetwede apobasa yi adom se wonfa akra nyina akra ensie na Abraham kokomo
ye kwa yedim ewo ensem foforo mu a na emrahye bedwam na nsen enkonsatwe ya ekoso wo ho no ama akwa wiem krampo ewo aban lawyer panyianim se wonhwe se beyan siesie mapa no obetimi amano edi him ewo speaker of parliament ye Rosmana Kingsford Babin ena fe dom kese wono ba no deni ye ro afenyo makin eni mpanyufo ahodo nso a ewo dom kese no emu na ni nyina da eni se nipa nan a eni ye butu wo makonwa speaker kyerese won ho ensem a eba no eni wonom hyehyeye emfente no wonya mrahye bedwam dwumedie no no nkoto won dwumedie opese wo ye ne so wei ena akwa fasansem wese nyina ba eye rafa nyoma kene dom kese ne so mo nti mo ho ase eno nti se ba ne sade ana kyese ne ma bi no akoye e de amadom kuma na ma yese no wonum e ba ba ye edom kese e wo mrahye bedwam e na ye ro afa nyoma ken atamasem no e de akowie mu e wo court a ene ye kase ne panyifo atena so wo mo e besebese na wonum ape anop mesibre na sansem no mo e na ye ro babin wanya akwanya wa bra job 600 dan kokroko ya won masini krampomponi mantamo se be ya mrahye bedwafo no wobetimi anya atenaye ewo ho aba won dwumedie no bibia akoso wano no efie be se de woni a wode hyase no afei na abrewa yi pomakwan mu a watimi awia na wotwa homemu ebie ano kwan ye Babin ekogina won nsam dodo na no de tudwa ebi ene se mrahye bedwafo no nya se mranko a na wo hye ahode ne ye benya bi ama naso ye so ebegina sipi ama ye ho atimi atoi na wose mrahye bedwam a wonu abeye ebeye ho ntotoye afa niema ahodo ye obo ade ade adom yen ebekoye anase enkoye nso so adodo na no egina wonum eso ne titru pa ne kabamenka bia bemu no wose mrahye bedwa no eya ahwehwe ya omamu ni nyina ehwemu se be ya democracy na se kemamenka biababo no ye betimi ahwemu akoye nim na ye ntimi ankwankoma ne emfri kwantempon no so eno ti ne wo kire se obi amfa buo mapa ema mrahye bedwafo no esanse won dwumedie ya wodie no esombo na ebetimi abo my Ghana ise wonum nyina aboa ema ne koye is as good as its parliament. If the people are to benefit from democratic governance, it is the parliament, which is the mirror of democracy, that is the focus that should be strengthened. Because apart from lawmaking, it is parliament that has the only function of oversight. And it is parliament that should ensure that our collective efforts, whether in terms of energy, in terms of resources, in terms of trust, is properly applied to the benefit of everybody. Mrahye bedwam chiamehne yerwa Kingsford Rosmana Babin ene etienwe enura kro ya no awrehosam nkoto na ase enura yeti nti enura bena no yebob na papa na emu na Ghana Freedom Party GFP mame akuya donko ya ono enetua no a mampani agua no wo pre akwa ne din ni nanim nyina na da abato krata so enkra ne kire se ayasabia fefefa ewura mampani dada John Dramani Mahama osi asopeti ho no kokoti na nanom wonse do na ene se yebobo ho no a ebinom sa yese gise won beto sympathy vote na won betwa ne din mu afiri mu yenkoda ma de nkia abato komisa de nkra foforo kura aba ya wode ama Ghana Freedom Party fo enum na Roman Father wotua ma mekuya donko ne pan mu no na womo enadu se wonom mfa nyi obia obeba babeyo sa presidential candidate no wabehye ma mekuya donko anan na nkra ne kire se Roman Father wono yetua pani no wagye atum se wobeba na sade mu nsem tie no twotwofo edima amanyoko Yewura George Afo wono ene betimi aboy amane na de ewo mu pa ne sade wono monsi amu wo mo danta onim ba bia wo mo to kwanda no wo mo ne betimi a kire yen ama yehunu na ni nyina mu ono mami akuya donko kuru ya obese ne maame ni mpon ene maame Jane de wono eya battle commission ena wo kire se no kwasem ne wom sabire no etiade nanso dadu wo mo keka won ho a wo betimi ayo de ese wo mo yo na adoma boa ama abato a yebeto no ankwa nkofa ha obi amma na yegusua ebo ye ho mpem se ye nsa bekan Yewura George Afo yenya no a enkomo yi
yɛbɛte afiri hɔ. Na yɛnyɛ nyano die na yɛtoa so awuramu ɛwɔ tuapɛ mu ɛde ma yɛwura John Dramani Mahama ɛne ne NDC mu na opoku agyima professor ne die mu watiatia ne n'akyi de ntoabo ahyehyɛ so wɔ Asante Mantam ase nom na wɔne adehyɛ dodoɔ na ahyiaeɛ no asɛm baako yi a wɔka ne sɛ ayɛsɛ Asante Mantamfoɔ agye MPP abɔ so sɛ wankasa wɔn die mu a ɛno ɛnam saa yɔ so nti MPP nso afa bronya ho ɛwe krakase sɛ ne apɔnkye krompɔ ne yɛde MPP kɔlɛse anaasɛ fragi bɛsan ne ho sɛ ne ntoma wɔyɛ MPP anamusi ne nti ne yɛnto abama no a wɔnom bɛto abama ne nti abasɛ mpontodwuma wɔnom ama aboa Asante Mantamfoɔ te sɛ deɛ dwonso abɔ aboa kokɔ ɛnam saa yɔ so nti abatoɔ wɛse no want to ni boom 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 efamandi si amanyoko no yɛwura John Dramani Mahama wɔkyerɛ sɛ ebronkoma egu nhwani poni na ɛbɛso abribra wonya ma aban mu no anaasɛ wonya emeyeye ema Asante Mantamfoɔ nto aba ma no krampo ma ne nwi ne pen no kra no wɔkyerɛ sɛ no krampo no wɔyɛ mpontudwuma airport na wɔwei we ne wɔwei wɔsɛ asansa wɔwei no wɔfa ade a wɔde kyerɛ nti wɔtutu mre akyerɛ sie kra wɔtu no wɔ so. This is one of our last Ashanti region. This is one of our last chances. We must change things. Things must change. Things must change for, it is, we should make it come. We must see the results. And you see, I feel that the beauty of the NDC is to do things that benefit everybody. Another government or another president would have said that you never vote for me, so why should I go and do KJT? Did NDC ever do that? Did Mahama ever say that? So why can't we vote for him? What is stopping us? I want to understand because I don't. So the second phase has not been done. And you've been voting for a government all the time. You've been giving 80% and huge percentages. And the second phase has not been done. Why do we vote? What is the essence of voting? Are we happy? And somebody named, race course of women selling in the mud. Aden, emanu bone be no maye. Na wo awo ton no awo tim na eti sen. Won so so awo koto no eti sen. Na enya ye retail trading so e say amanfo mefa. Na nti ye no ye pese e den. Ye kuro no ye pese e den. We must decide the country we want. The Ghana we want. And the Ghana we can build. And the Ghana we can have together. I was seeing your pemo de Mayor John Dramani Mahama, Professor Jena na opoku ajimai, and na yete nenke wa brawo to anamo, and then it's more Asante Mantam asen woni adishie bi ebon komodie frimu ba ye no, and yadani biachi edi amamui. Unya kan LPG pe no obi de na adwen akwa kosi liquefied petroleum gas so. Na LPG we Ghana Liberal Party, yewura palu, na manyoku someha na someha. Na wakasa kire Ghana fo nyina sesei. Say uhu so osono nam a dom wo mu di nachi ase mimina afi chiniye nso nam a wo chae mobro dom ise odi akire ani kama yesa Ghana fo na ye wo madwen se anye so na ebe chiniye no se tro no kura akase koketwa mamu nsuro na afi aba ye kwa akoto 2024 December 7th no wo wene hands down na yakasa ohamu nchichemu wo 100% ya anhwe wo no maka kura anya bi enti obi amo aboso emfa Liberal Party eya paludie nachi. On the 4th of April this year, had it, and they were swearing me in as president of Ghana. And then the 1st of September was my first day at work, going through orientation as president of Ghana. I will win this election. I'm 100% confident that I will win this election. Nothing will stop. Because when they vote for me, I'm going to put money directly into people's pockets. Every child in Ghana below 18 years will receive a monthly child benefit of 500 cedis. Then those who are above 18, who are unemployed, will be given income support of 700 cedis. And they're going to amend the Senate law so that those of you who are working, when you lose your job, the Senate will pay you unemployment benefit. When I become president, we're going to put a ban on the importation of rice. I will win the elections. This election, I said, I will win the election. 7th December, vote Kofi Akpaloo. And when you vote me and I become president, I'm going to help transform this economy because we are going to add value to our natural resources. We are going to form capital on our own to add value to our bauxite, our manganese, our lithium, and everything God has entrusted to us. We are not going to sit here and give everything to foreigners, and they'll be taking everything that we do. We are poor because of certain decisions that we do. So I want us to change that narrative
vote LPG, vote Kofi Akpaloo, because I'm the Messiah who is going to transform Ghana. Asam no na waka no yewura Kofi Akpaloo Liberal Party wano ene de ba Ghana no wo chese emfa ho ne dom a wo mu di na chi otu ani a so no ne chine ye de do so mamu mohu se tebia nkunim no obedi sanse adwempo a ye de sesa Ghana ema Ghana ye de ne ye japade a ye wo ye benya so mfa so no wano ne kura Jumedie bi akoso wa bra Muslim Peace and Reconciliation Committee. Wanom ene hihye sa asumdwen kasa ho dwumedie e wo Central Mosque ye no e wo Kumase Asanwase. Na waton sade frɛ asɔfo mpanyimfo na nanom hemfo chief imamafo ahodoɔ ene amanyɔfo ne ɛyɛ letter commission wanom omudi dwuma wɔ mu no sɛ wo meka sase bɛyɛ asumdwe boye no ano e wo maiga na mu ase no no yenhwɛ ema fi bi anase ntansa bi emfa abato wese so emeka no na ensem ahodoɔ ene todwa e wo dwumedie na se Bretitini edema asofofo wonum kabom ko ye no watwema kwa nwoma mensimu e wa asante mantama se brekro na no woya sofopanyi de ma House of Prayer Anglican Church yeru asofopanyi PK Edusei wakasa no e na wo kyerɛ sa asomdwe wewe no ɛho ɛnna ɛya na ye mfa ne sɛ ya demu bi na so no se free won sa ɛhɔ na abɛho so waton fa ahodie de akɔhye obi nsɛm ahodwan ɛne nneɛma ɛnsɛ ɛna abɛho wani so nti yɛnhwɛ sɛ bra yɛboaboa yɛn ho awura abato ni mu no abato bremu ɛne akyerɛ nyina no yɛbɛhwɛ sɛ Ghana yasomdwe no yɛma ho ɛnkwankɔtɛkyima yana ne yɛ convenience ne my colleague ba na yɛ buta yɛ nyina ne sɛ Muslim fo ne Christopher yɛ baako we have one Ghana ɔman no yɛnyina yɛma yɛn abato nyɛ ntɔkwa abato yɛ adwenkyerɛ na ɛnwanwa ɛno ntina me yɛ ni abere saa sɛ yɛ nua Muslim ni na ɛgyina ana wɔn nso yɛ Kristo ni wɔn nyina yɛ ɛsorɔfo yɛn asɔfo mpanimfo deɛ yɛ gidi paa sɛ so yɛ Muslim ni o yɛ Kristo ni o onya kopɔn ɛna bɔ wɔn nyina onyame timi yisu obiara di hyira ne man onyankopɔn timi yisu obiara di hyira ne man we ni yɛ adwena yɛwɔ na saa na twere no so ka no because ɔhene bi sɔre ya ne yɛfrɛ ne Cyrus wa na onye Jew but awurade yisu no ɛde blessing ne man onyankopɔn wisu obiara tumi ɛhyira ne man ɛno nti ɛyɛ asomdwe ama yɛkue mienu obiara bɛdi so da enipa hyehyɛ onyankopɔn agyina tuo nko ada na ebegyina ne wakasa ye eye titene ne de ma asɔfofo wɔnom kabom ko a ɛno wɔ atwema kwa nwoma brekro no size of panyin de ma House of Prayer Anglican Church yeru asɔfo panyin PK Edusei ne kasa no akyire na MPP amanyɔkuo no menhia South Abato mpɛsua so de waboaboa dɔma no de ma wɔn malaja boba wɔno so de sei etato election was unique election ɛwɔ babu nyina ebi sita politics na wɔn sɛ many candidate Dr. Muhammad Bawumia ɔyɛ kremoni kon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 nkkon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 nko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 nnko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 nnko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 nnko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 nconkonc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 on
John Mahama or a Christian. Typical and ordinary. What do you have for the vice president? What the president? Or could you also say, Ujinebio? Ghana for they decided. Until election are free for and the ED Akunyano. And I'll be the chief for also every baby. Until our community, there is a big challenge. Dominated communities won't go northern part of Ghana. And to maybe candidate today, you for Channel Pa Asana, it be him. And to go for the one who may Pia. No channel, Papa Mobonimu. They said the one of the election you. And to me, play and it cast with him. Many answer me inciting tension or Mr. Violent. There be another correct. But men putting Marlon B and now Henry B in Buja. Because a training inciting any day. Men putting.
Ebusia constituency organizer Adman PP Amanyoko no mention South Alberton Pesia Swalaja Buba and Ayetie no krokro mu no and the tixeni demand this Amanyoko ni fire no was once Alberton Pesia so on monya for Pfizer Dauda one also tonkray edema easy ya one so betwa yirem ewo afi we say abato ni mu no. You educated us as the LCC also educate us. Our request is that in the 2024 elections, we shouldn't witness what we witnessed in the 2020 elections, whereby the Electoral Commission will pronounce a resource and later change that resource to the different times. Those things can counter the nation. It will create suspicion, and that can create a confusion that will let all the exercise becomes a problem. So our request is that we know there is an improvement in the system whereby the collation from the police station will go to the constituency collation center. From the collation center, it will also move to the region, and the region will also move it to the national. Yeah, quite name ne yaka sure say Sompa chede no. There are one media foundation at the ban in Prince Sony. Bra Sompa TV ne Sompa FM ba ye no ya ye de ama kunafo wisia ene nyanka for sebe ya fie wie ya de hyeje wani no won so be hu ani je kakra ne ahosepe e wo wonom so abrabomo eno ti ase wo de kakra wo na chede ne fa beka ye de ho na ye ntimi enchema nipa mpempem mo na wo makra na se bia sentiment sanwa de wo don seme no de ma obetimi aye ode ne sika na wo de afa sa mobo nambe eso na emom no waye ye de no Pacho for niche mokumasi ase nom so ame ye ben nom hotel Sompa FM nefa Brian Sabeka Sompa sunyana so ye wo sunyane night market and na Sompa Kranzan so no yabo yesese no GC biabro sanimo eye momo no a me pacho sika no de befa 0598 459802 0598 459802 Edi ebeba eye Blessed Foster na setara one media mizo free drink ne 5G mizana da so wa dwaman so yankase enu abanemu so ne chinchim nteno no mu a anono de no edem ho ahoden na ma wapomuden fo ne kire mo ba bia ye ton drinks ene nsuo no supermarket bia mu na kwaji bi fa free wo 0246 270221 21st clinic a sciatica expert na sciatica expert nso a 21st clinic we see a chintini yes on for to asekwasi namro mu no what the ane se twetwe wo se tutu wo se ya wo ya de aye wo fa ho bia no a sciatica ya de no for ni kire mo 15 branches aye bia overseas Alpha Radio nche ho kumasi ha sunyane nso no regional hospital first gate ni hwe ni mu ene nkranza nso ye ben children's park na ekwaje ayaresha for ni kire mo laboratory test ahodo bia pesa wo ye no na ye nyema scan services ye bi ho massaging treatment ekoso ho 0540 311 0540 311 upe internet edi ujuma beko basahare so uhubetime atoso oto na afenso ne bono eda form dia na ye cloud internet top high one love FM dino ene di enhwene mu fra wonom 0202 699 110 3 Herbal Center wadi nro anwaso bi ene dia ba dwaman so na so se enka ncho se emu ba akoye awie betimi atu kokosisi yade ne ayemtima se no eno any 3 cold capsules cocoa master 3 cold capsules meso korona ke badani heba mist heba ne apidank ebusu ni doso pomo no nsa beka bi de free wo ko pebi na entimi mu al 0546 107 107 Imi Pro Services one ma yadwumako ya o maba na wose wonpe wankasa won ho nko anu nti no wose mu a mo yadwadifo ma ne mema opesa wotera won kwaban mu unya aboafo mo so wase sponsors no ende ya na chese wode wani kire mu China 7 days na wotwe baako e na wo kwa akode anu nti no wo kwa ne wo ba wadidie mu na ye mu bibia mu no sika wo hwehwe se obegide afiri ho na watimi aboss akwan ne so no 2499 US dollars wuntua sika bia biam kosi se obekọ asaba asumdue mu fra wonom na epenchire mu ebro medie so FS 0244 924573 and 0503 719515
opesa ukwa Canada, USA, anase bia UK, Germany ana kro ben na my ben na pesa ukodi unkwi ukodi dwasaba na so okosua de wo Express Group so akwantu ho nsam nyina da fa bedan no na wontimi ntu ho anamo pamaw sebe ya dade ano mobi odo betu fa na bibia nso akoye di amane branches ne doso kumasi ase no masafo labor runabout wo na wonsa beka no for 0249 000448 na wontimi angel sabusia ye gina ase nom anomizo drink tewa ba ye ban sam no dodo na na ewo akira ye de bepie so no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magye ne wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eyayare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Prakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hian pa enye prakasa nko nuaba ne nhaban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa prakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye prakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14. Prakasa powder. Aduane san yedro. FD ahwehwe sankratu mu agiatum. Hey sewa, me hu acho. Me na no me bisa ekra so kwa brochu. Kwaku, afeina me beko. Me nkrata krani. Hey, ene me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otredidi mu sa no. Oh, Express Group adarumenti akwantu ayefo opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind to say Canada, US, Australia, UK and Germany say a tour na se visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia and Germany mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor Runabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From more much for ISO 055-555-0067 and 0249 000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy wherever you are.
call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Anyo, said your friend said you're not to farm on so. Na get treaty yapum. A freeway Sompa FM 98.9. Sunyani Sabakayan way. Na you're not treaty yapum. And on the 9th of November, Yenina Yeshim and Opano Noom, our post office. Na you're nanti afa Sunyang Amontine so. Yabe Pie Coronation Park. Na a honey dra, yay, Abiba up, and Abiba down. Abakoso. Micha aerobics. Yenanim Dufua, or make a sache wapum deho. And Tisha so say. Danny dear, Mount Pabuanya ready. Adi pound for, bank for, year for, and a political parties in Sadano, Goloma Shifaya ready, Yama for Beba, a fete Tenebajia boom, the best DJs, Amamonumpa, a peace walk. Nation also said 90 away, they're treating Yapom at Yako 7 December, Akotwaba, a Yasum Biankwa, a Boafoni 3A core capsules, Miso fruit juice, 5G drink, Frimp of Vibes Recording Studio, and a 21st clinic. Walk with Sompa, Nantibio, Natinetine Wapom. Oh, darling, you are always on the Sompa TV, Emma Akitiapa. No create through do Yadawase, Essanso, Emu, Aquaba, say, what train yen. Ma, Memfa Unqua half Mantano, na hinkru, ye go so. Nage for, one mukua, Wahono, Wapa Hontoma, Ghana National Association of Garages, a fita fokuno. Na, no, na, Yeroko Quisare, 180 Edima Equi, Wadeto Sule Dramani and Nim and Century say, no quasimony. Sebe no mbetimi ache adwuma ni Ghana so na tro so ka se ensa anya adwuma no bronsambo ne pa ma onya biyo enti wo mo tete emabunu be sa hasa e wo fita adwuma mu na de wo besa ne hwene so se wo besua bibia no nya de wotua kapre ama ne master wo mbeboa mo wagentete na wie na fe wasan kura pa akade a wo mo de adwuma no e de aka no ho anse beje nkura e free ahasa 300 eko because they are akran be pass obesua no djumaje opese osua no eno na ye de be akosha master nsa botan ne nsusuye se pese magazine kese ne fa nkura so kire omadwuma free master bia anya obi akapre ye wi do mbe ma aban no na aban na aso o masene ama omo soso anya omo de omo be ko omo no ne de omo pa omo ho so a obesan de e de aba omo chidom eno ye titine ni a woda hafo ekuna no na eba omamu nyina wono president ode na ho nana opon bema na akura nso de beto dwa se nipa ho adwuma enti se wo mo ye adwuma wo mo hweye se wo mfa amanyo se mfrafra wa adwuma na moa ama wono mo mfa so ese wonya no ankwa nkote ankam se garage so mesre kwala obia nyine hu fu politics obia wo babia wo to abako but the message am say madwuma mu no emfa t-shirt enko ukofia koye o politics wo ho koye de ne se aban bia obaba bia ye de ne ye adwuma wa nye very careful ebedu baabi no na aban sesa na ekofa problem abreye yen ka se mo nye politics obi anya ne politics ba fitam ho pa mom de egitum se message mu eno national president edema afitafo nkabomuko Ghana National Association of Garages nage na atese na wotu ekumanofo no Elsia yamfa ya ninchiremu ewo enwomesua ayoman bi akiri bremu aban bi obeba betno meye dwaso no waya na afam de edeboa nanso no etoda bia ya na baakofo entry damfo obaakofo nso ewere dura ya na gunte no enam sayo so ema ankrankra ne eku ahodo ensafon so asomu a wo boa aban no ewo nwomesua ekwan so na emu baako ya ebetimi ede yensa esi yembo abo wa abaso ene eye nanano muslimifo Ghana Muslim Mission College of Education ya no ewo Beposo Sexual Central Mensimo ewo Asante Mantama senom no eye nanano muslimifo ena ehwe ya sesuku yi etimi ebo baaze na efribre sante ya wonum te ye no
wana wo krakra sukuu no nanso na tadwefo wa wonom ate edenne wonom anya enso asene de free aban mo ya sabre de aban no na eba behwe ahwe sukuu ne so eba be public school prekope enam say yo so Ghana Tertiary Education Commission GTech for ene eye sukuu yi akosanti asiapam na woden sam dodo na ato akyerɛkyerɛfo ene asuafo no so enim se abaya beso mo bekoso a na waye na afam de se be ya ahotɔ ne yedie enso be ye won kyɛfa wɔ asetene mama de sua ho nsɛm so afa den tampa de afra panyin kwankyerɛfo be de akyire de ma commission ye Professor Francis K. Nunu wano na ekɔhwɛ ye adwumadie no bibia etimi ekoso has championed and implemented the free senior high school program across the country. Said that all Ghanaians can have free access to senior high school. It is after the senior high school that they can come to the College of Education. Government alone cannot do this. We need the support of all partners. And today we recognize the Ghana Muslim Mission as a worthy partner in this education. Allahu Akbar way a deputy director at the commission ya wonom ehwe Ghana ye nwomesua no ene empempen so mo wosoro ne die mo no Professor Francis K. Nunu na nekasa no echi no ena Dr. Alhaj Mohammed Ami Bonsu wono eni titine de Ghana Muslim Mission nam ne nsa so ena sasuapon wese no so etimi ebebo aze wono so kyerese boafo enentene se aban no abeso wo mu na neema ebekoye dia masukuu ni dia na asedan kuto ene ode ma mpanyifo amaban said our name Ghana Muslim Mission here. Yeah, we are trying to we partner the government. Yeah, the any government no. The name Shubum. I said the education a bit my tumpo na koso ama Ghana at my tumpo. Islam at my Ghana for you na bit my tumpo. Na bit me adin kunim. I know na yedi we. And then no Nafisa 10 years I got talk so abua na ye we no na ye nwie ye dey ni mo say nyame adahuma Dr. Alhaj Mohammed Ami Bonsu wono ni titine de Ghana Muslim Mission no ena yetie no Ami Scientific Herbal Hospital so wono ene panyi kwankyerefo abotua no ne krokro mu no monyofo Benjamin Kingsley Kodua Mercy Cratch ya wono ewo Central Central Mercy no no wono so de kakra eja kwan sei ayi no mo enyema o ma ya o se school e bakuru mu aye tertiary school ade ba ko won se e de adwuma bakuru eti emadwu amafo nya adwuma tu yati an se duru ba bi kura na odi hye bi eko school aye College of Education ubetwela let akobetu wana mo so de ni betu kura ma protocol ba ko kana aye de nti ne so wo bi wo district media as a district chief executive ana panim bi awo abapo edi assembly no ya fa ne se weka ba ya support ni e bi ya say the time edwadi achi edi better achi because the whole of such a central you need national education ya tertiary bienia the kaya Ebusia yede ne nyina esi ede na ase ede ma wo a wonya abrani adagye hwe ye na wotie yen ewo Sompa mfidi ahodo de won kranza Sompa 90.7 sunyan ne mpotamo Sompa 98.9 ena Asante Mantemo Sompa 93.1 Sompa TV nso nya abra wo hwe ya sedan kan news crew ye wo mfidi dan mu ahodo ne